Day Bassa Yadom Yami or Dina Bassama Moses Yadom Cassia Slim say Jatanyami or Wasson and Juan Malama to do Ajara. When Yamas Rebua once Serentra town phone, or found Fira Dumum Quatum, watching in Shida Enco in Shidum, at the Bia Wushibia or Domancoma and Fan Dumum, and the Anna G. Bassa Yadom Yami or Dina Bassama Moses Yadom Cassia, a Sidim say Jatanyami or Wasson on Juan, Nimalama to do Ajara. When Yamas Rebu, I once Serentra town phone. Omuwa na onfa wo enu baabia eho eye tumi bia be soro wo so no ase yadom nyame ensori ntie sa tumi no enne anadwin ejidi se baabi bia wotie mi bia no adomo ne nti no ho ye an odoma nkoma mo ho ban odoma nkoma de ko ye no wasan ede obia babeduru asumdiem eda basa yadom nyame ase onkoso a wo mo ho ban ntutu anamo nsi Oma ye ni adoye eni wachi ade bia wo hwehwe bia no of penny metatron the pillar of cloud and the pillar of fire ahan munukum sachi no onfan domo tumi biara be soro wo so no of penny nsorintie sa tumi no akode bia be soro atia wo no owemfo nsorintie sa akode no yimpa ye se ensi wiye na ensi okra oti mu no yi soti yase esi wiye a na okra no ti mu no asi the warrior prophet Gideon for yes, you don't know. Yenanakia Sekra. The warrior prophet. What's on the 12 say what crab? What's in the qua? What I know, quay. All the hours said that Batman, the money for no. Obama was in so much son of a hamway. Above 40 now catch no. What is also conclude? What is also conclude? The fire, dear. What is also conclude? Any other way? At the crown, I want to share. At the number of over here. Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet. Odman kwani basa ya do nyame nsoro bibia obaswa na wa type screen so an obaswa na wa type screen so na bibia aye kama so go crash them to me na them odi ya chuba bo them eti ba mo dia na chipini no na wo mo nenya ya resa nenya kwentu nenya juma pa nenya waripa na mpomtu mara anybody can say
That's why they draw to me, Benetin, me to me. Oh, Menati, oh, Conco. Would you bring one now when you're Tiamu? It's Yakika Fue, Monkama Nuntum, Momaramu Wasi, that's also Conco. Say ya don't yamin to anamo NC and ye beka sum some hein. Me say and ye beka sum some hein. Ye beka hum some and hum sorry hein. Me say enko baby ya. Obi aduna jumo. Rivo gidio na me na frano. Hey, obi foi na me na frano. It's a team from Sam, you know, done it, yeah. Be in the mix, no, yeah. Who need to know who know him? Yeah, done it, some in him way. But yeah, follow the Sika for. Yeah, Baba Gideon, yeah. Sankawama, yes, Rabemwa. I can't tell for a moment, and him to store. And Kayanim go see if you fire sent to man. Yeah, Baba, yeah, for Jessica for. Would you want to send the Pemo? And I've enough for when you wait to know what the hinter. Yeah. What do you want for?
Good evening. I hope you say me mo bibia adwo. I hope you say basa yi adom de mo akọ asa de mo aba. Ai odoman kuma nshiro bibia na omo bibia onfo bibia mfiri adom nkwa adom nshira enko nshira mu tumi bia be soro wo yeso no basa yi adom nyame ensori ntie sa tumi no meyi mpa yesen ensi wiye na ensi okra na otiwu mu ni yie akodie biara be soro wo so no odoman kuma nsori ntie sa tumi no ene anadwen ye baba bedi nkomo ai ye bedi sunsum sam ho nkomo se de da ni da bia na ye no no odoman kuma nshira na ya ho te se be se ye do nyame nka ho Joshua susu ATM do susu ATM all the way from Teshimami as ye honom ohima susu ATM all the way from Abrochimem say yado nyamenko bibia ono to bibia na mo sie Facebook for some hot saying but say yado nyamen shiro bibia na fo bibia mfiri adumu nya den enko adumu nshira enko nshiramu ene de ye ba bedi nkomo ama se wa hebale soso etie yen so tianse an opetukwe ata ne hona otumbi esi no say wa agree ne ho so tianse but say yado nyamen shiro bibia wutie me Joshua say yado nyamen kamu nyina mo ho ofa mu mfiri adumu nko adumu nshira enko nshiramu ade bia wo hwehwe bia no odoman kuma emfandomo na bofopeni enye wadom na tumi biara be soro wo so no odoman kuma nsori ntie sa tumi no yimpa yese enne anadwo da suomi ade bia ye hawo ade bia ye mane ade bia ye musuo ade bia ye kwanana ade bia ye amani hunu bia na basa yadom nyame enyimfiri wo so na de bia wo hwe bia won sanye den enka onipa bonefo oba bonsam be ma bonsam sukusare na manya botobone a wose anadwen wo beda ne ho agira mu abiri atwetware wana mu de obi nkoto nsam fa nhire ne busuofo wo sura yere mu wo sura kunkum abo ba bibia ye bogudin na ye mo ne kwan papa so no wo sura yere mu wo sura kunkum abo wo sura woreto entonkon no omso onipa biara wo tu susa do akodi beye do akodi eduro no wode woni nam so no osbata yi adom nyame ento nkyere no yimpa ye mamo se ade bia ye wo de bia no odoman kuma fandom na tumi bia be sore wo so no odoman kuma sore ntia sa tumi no gitum se enye ho odoman kuma nkyere bibia nto bibia na mo ene ye bedi nkomo and common ye be Mama Gladys also 18 all the way from Germany. Aye, me chia German phone I say ya donya me ya do next month me ba Germany. Aye, next month me ba Germany. Na ma ba
Sweden me fi Sweden na me ko Switzerland nyame adoma next month German fo mo besan ahumanim ebiem adoma ko nshiro bibia na de bia obi eye bia bese yi adom nyame ento nsupanya den enwuso emmam tumi biara be sore wo mo so no adoma ko ensore ntia se tumi no yimpa yese ade bia wo ye bia no ofopani ento nsupangu so no mane ma papa nye den emmra onsra ban mu ene yebedi nkomo afa sunsum ho ai ye ka sunsum enipa ntiase ayo enipa bidwin se sunsum sore kora no o sunsum sore de nye o ma men ko no ma church so de eniema ye din no sunsum sore mu ne eba talking as eniema ye din sunsum sore hanom eniema ye din ko a ne ba ha o jalefo obeba no wa bojo destroy any baha na so odoma nkoma efa yeso esa omo yare nan had ye niam ye din enko an ne baha nom na so basa yi adom nyame ene bofo pani metato na dawro menti no ema niam ye den edane ema niam ye den edane aya de bi obi bekase na den na charismatic efo ne de adom nsi omo so adom nsi omo so na so omo ka hye Something I say, Odifu bia your commissioning, Odifu bia, one say, you were Odifu, and you were evangelist, and you were preacher. Something I say, when you pay bia, no one say, Ubia and Adoma Chadia, but say Yadom Yamedia day, Adomono, the name no mean ye be dun como, ye be dissun, some home como, when you say when Yame. Undaya ye ka sunsum sorry enye boni so the azie na nsenya na nkrofo bi di azanza abefra sunsum sorry na nka first no uko sunsum sorry a de bia usuro ho because o ye boni a ye be yiwa pie o ye boni a ye be chew nti sunsum sorry adom si honhom si satia not azie sunsum sorry adom si honhom ye den esi kan ne enko na menchiro the reason why ya titimimu na dom si wo so kan ye nkwen ye should be first Samuel verse 16 no o say na osoma mo kofa David bai wo se osoma me kofa David bai so na obere na nanim ye fe ni nanim ye fe enti aye ahwe o ma adom wo mo so o mo adom no eye papa no mo ho ofe enim tintin so tinya se obi adom wo ne so ntimi hwe na niwaba omo ho ofe papa because onyame adepa fata no adepa fata mio sam enti no bibia adom wo ne so no ne ho ofe David sa ne ho ofe enti nipa bia ho ofa ho anibre onipa bia no ho ofa ho anibre omo ni adom no omo ho tantan omo de omo ni adom omo ya zan omo ni pe no omo so nipa we die hwi ni kitire yam oni hwe so tiasie kan yankwa o se na nanim ye fe ni nanim ofe na ne ho so ye fe na ne ho ofe omo ni adom omo ho nya fe omo ni mposi sika apem so tiasie bibi basa prekesin no hu se we de on kan ye ho we de wa befrem wo ye pataku wa befra nwan nim ene wo didi nsamone kan ye nkwan Erade ka kire Samuel se sore na sra no was sorry na esra no na wonu ara niye ana Samuel fa enwo aben ena Samuel efa enwo aben na wasra David woni nwie nanim Erade honhom si David enti wonyame honhom osi sede okonfo ebosom eba no saa so no nyame honhom ye dai esi aya mo amonti sunsum sorry ase no adom no esi honhom no si bofu no osi ni wa ye adwuma so yase bofu no osi ena wa ye den wa ye adwuma ntia ya mo amonti sunsum sorry ase no adom no esi esa adom ya ba ni mo enkonhyeni adom esi ya ba ni mo na madom mera ena bofu no si a wo ni padua no sesa wani wo sesa o kasa sesa o tekrema dane because spirit na aba so na so o dane o tekrema so yase so o dane o tekrema ena adom ne ba wo so a
wo adom na ba wo so no unhunu. So yes, you are not aware. And to be say na dom aba na oya aware oboa. O kaido ye nyina oboa. Eno no eyaza, eno no eno no ye fe blackmailing, spiritual blackmailing. So yes, and ye fe spiritual blackmailing. Eno na error na chudo go say yes, spiritual blackmailing part 1 and 2. Okay. Entino obi adom osi won say yesra David nwope na honhon konkono ye den etisi ne so entino say ade wo ye odifu a say adom no ye den etisi wo so because adom na do be ye adwuma won say tetimire mu na adifo ni ntwa ntro because na wo motwen so yes ye won no wa ye adom a obomu a kopem say spirit ne be fa no na wakasa but enedifo ne de wote hokra na odidi nyina no na no so say odubi a odidi cross adom asimi so odi fufu cross adom asimi so aw hwe se ne mani nyina no eyaza so dia se ne mani nyobu a odidi kwa na osadom asimi so omo bua o ti ye mamani ada no na lady be kan na sem say osofu obi hwe nura asema lady be kan so osofu and asofu ne di nsamo ne kese and asofu na nkatetimem no you osofu you dare not because unimu no kore no na difo ne do fantitiyem enti ansa na wo beba no wo mama mejimi odifo bi aya ntete no na ya na wojimi oyo difo bi aya do fantitiyem ye do be fantitiyem e man titiye na ye de wo famu no ye kyerɛkyerɛ wo niema ye kodi sofo ye do ko hye dem 7 days ye wie ye tutu fam ni ye de ade bi ahye ho ne aka kyerɛ wo se wo adom a ade na ye de ahye wo ne bonidin se wo ko trials ni ehunu se ade na wo se afa wo no eye rare na se eye wani kan na wo de yaza so yase entino sana adom ye den etie entino kan ne enkwem yeah to aso our Numbers 11 verse 16 wasena ana radika kire Moses say wase radika kire Moses say boa Israel mpanifo wase boa Israel fo mpanifo no emmerima no aduoson no anomame nipa a woni won say won ya oman no mpanifo nipa a woni won say won ya oman no mpanifo ani won atrefo na fa won brehia ye ntomadan no na fa mo brehia ye ntomadan ye ka hia ye ntomadan akronkron bia it means asodi fie se na fa won brehia ye ntomadan no ho na woni won megina ho na mesan ni wo aba be kasa na me de me honhom a wo so ani bi wose me de me honhom a ye dan wo so no enti nyame honhom wo nipa bi so ana bi wo ho no ma omo boa enti onipa se sunsum kanwa enti wo nyame wo honhom enti na ya mo hu se sunsum so de asofo no epopo omo wo so omo ho a mo ma na nyam nwanwa eye honhom na ate esi ne so eye normal enu nti na me se munsuade obi wonuma ohun sa doma tie si ni so a nyame honhoma ba ni bakoro sa eye ne nwanwa ohunu bi da so tiase enye nwanwa eye normal nya adom na esi ni so o nyame honhom wo tisi se de okonfo so wo bosom ne bosom tisi ni so e ma ne esa no saa so wo nyame honhom wo so etisi wo sofo so eti se hu sofo bi o social media na adom aka na e ma ne obebiza si we de den no mesira wo e ya adom na aka no unnimu ama ye nkyere wo if you don't know ma ye nkyere wo unnimu anu aba ne ya kyere wo so yes because we de den na wo ye we de den na wo ye ohunu bi da bi e nyame honhom o sofo no adwaman ene e ma turuma wo hwehwe nti no oni adom enti adom emfa no adom ompefin obi bia na abofo wo ne so no ompefin ompe na me ni we yakoda okira me ni we yakoda adom ensi wo so enti asofo no mo ye geniu no susum sori asofo no mo ye geniu no abofo ne kawom e kawom te sa kom
Can yanko ni yan chiro mu bibi nne ye wie besua de sister bi ya ma wadwo ai ho te sen na mesan ne wa bekasa na me de me honhom e wa woso ne bi magu won so was mesan ne wa bekasa na me honhom ne wa woso no me di bi begu wo mo so ah was me honhom no wa almost e wa woso no Moses so no na nti ne Moses wo okita honhom enu nti ni nyame so ma no no enti odifu a wo ne honhom no you are caricature nti nyame ne so yes kan wona se du se e ho no bo biem ne ono nti yi aha o se na mesan ma ba ne wa bekasa o se mesan ma ba ne wa bekasa na me de honhom e wa woso ne bi magu na me de honhom e wo David so no Moses so no me di bi me ba na me no ba bekasa honhom na e wo Moses so no me di bi begu o mo so empenifuo no so nti buabu empenifuo no ano na Moses yakwala wo so mo amu empenifuo ano nti Ghana fo empenifuo no se buabu amano ne nyame honhom ya dai ebowura wo dia wo so ni bi dia wo me so no tisi wo mo so so dia sofo na mo so munni adom no momra muntimi nhwiri no momra ni anchiram Brasia no ene aho brasia no ne yas momra ne anchira na susum sorry ye hwiri ni awoso ni apete onyini mfanya mesom ho wanyi asu kowu obi bia wanyi no was asu kowu na nya Goliath no onyi nsini David ku no enti wanyi asu kowu kowu papa Goliath a wanyi so yes there be obi akwala there be obi akwala mam mo nyin mu Goliath mu ni Goliath onyi ye David akwala keto ne beku no there be obi akwala eh there be obi sene wa akwala wodim say what say awiyem le obehwe ne honhom konkuragu emrantie ne maba awaso because onim se mo fra mo se mo ye mpanifo na nsamone ya hyemo ma mago emana mamusisi mu nyina ye hurodo nti muntimi nhwiri so tiasem enti ne sunsum so ye hwiri ne ya pete kan ye nkwen was mesan ma ba no abekasa na me de honhom was mesan ma ba no abekasa na me honhom na wa so no me di bia ye den aguo wo mo so na woni won aso oman na de so anu na woni wo ma so wo man na de so am enti no hwe se sunsun wo so a da bia wo se no so a enu tititi mire mu no sa dom ka wa ye sansu gu ya wam ne ye de attest wa hwe sunsun papa na aka wo na first na dom ka wa ye test wo kan yenko o se na ka kire o man ni so se na so ka kire wo man ni se munya mo kronkron nsie wo nya mo kronkron enchire wo ye sunsun so de difo na wo nya kronkron a bofu bi enka wo da hwe bofu bi ene opefio abusia o de me pa mo chew se sunsun bi pefia mo nka nkire me bofu bi ene wo opefin nti wo ka kire mpanifo ne se anadwi mamu nkobu atopa munya kronkron ensie ochena sunsum sam ko sunsum sam eko wase munya kronkron ensie for ochena because ochena kwankyere wo ho ochena sunsum juma wo ho so yase obi no bi ba akoda akose ai papa kese na frukete to yase obi be se no ba wase munya kronkron ensie na montwen ochena na kwankyere wo ho ochena ye be ye tunsum adwuma entodifo obi obekase media me pema a wo ye sunsum adwuma no mesere wo yaza wo bua me se me na me ka no koda kira here sunsum adwuma ade bia wo ye naza e bia wo gi amanfo sika no wadi ne de say loki wo gi anu wadi dum so to the as here but it's a wo ye typical sunsum adwuma de ya you dare not to the as here you dare not kan yankwe o se
na ka kire o man se munya mo kronkron sie wo chena o se ka kire o man se munya mo ho kronkron na munsie wo chena na mu bedi nam efri se makosu agu awurade asum se Why no bema ye nam adie anka na eyema ye wo Misrim nti Awurade bema mo nam adi enya da kronko na mu bedie na enya nanu na enya dadu na enya adadu anim na ebom ebekọ akosi bosome akosi se ebefifiri mu hwinimu ene mafunu mu esa se mapo Awurade a owo mu no wo se mapo Awurade owo mu no na masu na nima kase adenti na obi wo no mu a wo boa na o se je se de niema nkoyi odini waboa na wie no won kasem papa asem a ya awrakikire sem kora ankyerɛ ebi ne tu Moses di Israel fo ni twa kochi wom Moses wo breyo ni da bia wo ti budan mu wo twa nyame anim wo twa akwankyere wo twa tumi no de ama Israel fo no afi no mo cassette ya na so de ye ba ha be ye ten e ka sa fa ye sa ko obi bua wa kai e mo bi a wo de aboa wo santi wo we nkayo Kanye nkwen. Osina Mose ka se. Omaya me wo mumu anu esi marima nwanum fo mpemfa aduasa. Na wo de wo se. Mema won adi bosumi. Obekunkum nwan ni anantwie ama won aso won. Sa. Anasa wo beboa epumu mpata nyina anu ama won aso won. You got the next verse no. Sa. Ene yesua de pa. Onipa bia wo hono mo a sodo wa brabo mwate onipa bia wo hono mo a emfa wani ntu nipa so memeti wo do mo yi memfa mani ntu nipa so sunsumu ne di mechi no ono na me di mani to no so enipa beka so odo wo ne ade be cho beka so onimu na dwen mesesa onipa beka so wo de wonku a obehia bi foforo obadwin so onipa na wo hia no oyesene wo ode ko woni ani obesa ode wo bi firi wo nchen ko na wo ba engine back bi now me na engine back bi unnim adwen a wode ba okoye ne yeye ma na nka won kai ma woni na ho wate obi firi wo nchen na wo san ba back bi mu a ma woni na ho ebia wa anwiewie wo yie ebia wa anwiewie wo yie hwe onipa bia wo be kire no odo o be dani na chia ma wo no suro no oni nkaye ni nkrofo e won kaye nante wonu obi o won kaye nam a maame always bia no o kai pains bia na wo kum o kaya mane bia na wo fama wo hia onipa bia woni nkaye no ene ne mfa nyonko ta onipa bia wo ye bibi ma no on kai se man hia papa ya man hu papa ya man hia sister ya kama bra bo seyen se nkrofo no omo ye fom bombu krat e kana kuna chiro onipa bia woni nkaye no maame emwa de da wo wu amanimu me na me ka chiro so hu se bibi to na ensode ma ne da on kai de wo ye man first ne kura wa nkaye ne no be kai me kana kuna chiro ma woni na ho and we still time and man crofua omo enkai o so faso time is money Karienko ye to aso Ezekiel 3 verse 24 o se na honhom ni behina mi mu ema mi gina me nan so o se honhom ni behina mi mu ema me ye dan enti se sunsum ba wo so a unye sei unkuntu ho sunsum ba wo so ugina so tiasie sunsum ba wo so a ugina unkuntu ho sen wo se honhom ni behina mi mu enti sunsum no ehina ye mu anu ti na mo hu ye ya na mo hu se yasesa no ye ne yasesa ye kasa asesa ye bibia asesa because sunsum ni behina ye mu kan yanko wasana honhom ni behina mi mu ma mi gina me nan so na wane me kasa ka kire me se
Kwana kwa to hu ehye ufie. Wose kwane kwa to hu punu mu na hye ufie. Na wo nipa ba. Na wo nipa ba. Hwe. Nhoma begu so di akekere wo. Wode nhoma begu so di akekere wo. Na ore mfiri wo mu mfiri adi. Sa. Na wo takrema nso. Mema no afam dodo mu. Wose wo takrema mema na afam dodo mu no nti na wo tutumi honhom ba obi so a na ne takrema adane. Na wo kakasa foforo. But zan kwafo bi de na bili tabata sibiti bi no de aza. So yati enti no ye ka sunsum a sunsum si sunsum ye adwuma sa na tie abuso obi wa question bi bisa e pacho betimi abisa mo ma baso no obi wa question bi bisa no obetimi abana wa ye den wa bebisa ene yesu ade ye wi a ye ko emmoa tumi kita mmoa obi wa beka so ye mfa mmoa nya kwanje de mmoa ya kwanjere ye wo mmoa obi ye obone a ye sama na wo mawo toti yase enti nyame adoma ye fi hape ye ko honom abusia obi wa question bi bisa na obi ya ne question bi bisa na ye toaso ya ono last no bi bisa me say sunsum ye de mmoa ya kwankyere yes ye de mmoa ya kwankyere o ye bone kora mpo na ye waboa asese wo ye den odi ne ya kwankyere na abakan hunum sa abakan bia na ye wo ne ya anwera wa wonye yi abakan fo onye yi o abakan o ya abakan na wa nsore ya obesum nwia no nti ye wo abakan a ye wa asdia ye yema abakan first bonds ansa na wo matimi aye den adiye ye dwira nkwala no Yesu Kristo kra ye bi man Yesu Kristo ye bi man nti ye wade a ye yema abakan fo nti onipa bi awo a etesa kwala na wo awo no o dwira no edi ne de dwira kwala utimi di abro no ma because abro no ma ya abo bi a ya de ni ba lock ba ho a ana wo ha obi ba wo so a abro no ma na ye de ne ye agi nkokutu so ne hote ana udwan sa amoa me yensen na obetimi di adwira wo ho se efi ba wo ho a sa amoa na obetimi di adwira wo ho wo ye bone a wo ye sase bone a se de nyame ya dom a Friday yi as ade bi a wa ye ti asase ye ba be ye ho akwankyere no nyame ya dom a Friday and Saturday so aye bibie tia asase a na ye die bibie tia universe na ye baba be sere wodoma nkoma se onkasa mayen na se disi ye nyina ye dɔɔso nti ye kum nantwie ene ye dia ye saade ye dɔɔso nti ye kum nantwie ena ye dia ye saa direction no nti no se wo ye bɔne anase efiba wo ho a emu a betimi dia wo ma dwera wo ho eye abronoma agye nkuku ana wodwan eni nantwie so ye de pata ema nipa ebia wa ye bɔne bi wa ye tumi bi bɔne bi ebia waka moje gupen wa ya dade boni bi eniema nye yie maw ba lokwa chew yikum nantwie de sre enti yikum aboa na yehwie nantwie yemfa ne moja enwutumi bia so because no nantwie na nkasa wo yitum enti odifo bi obeka se odi nantwie ye protection ama no woboa nantwie yemfa ne mo nipa ho ban because ono nantwie no na nkasa no yitumi de da enti no ntimi nkuni matumi bi se ommo ho ban da bi because nantwie yenkuni nwu se obi si wakum nantwie gu ni tumi so a mesre no obetimi aforaba ne ye de asie ni nantwie yenkuni nwu tumi so ye de sre uye bibia ye de pata ye de sre anase wo yare a etimi kum nantwie sre ade se saw kram se do betini atena ase ebi ahonhom abayifu kitawumu abayifu akoton kum nantwie sere twitwa nam ne topete eyi musuo utiri su musuo efiri woso sana ya na yeden etie enti yenkum nantwie emfa emmo enipa eho ban sa tinantwie wono no ahonhom miru na yusu nantwie akonfuo ene asofo eyusu sa aboa
asofo yusu nantwi abeben ena konfo yusu ni podia into a nantwi oho no mo no ahohom mienu ena yusu no spirit mienu ena yusu nantwi nti nantwi oho no mo no okita tumi no nti na okọ India na omo nwi nantwi omo som nantwi aboa be no timi di ne tekrema ewura ne hwenem eye nantwi aboa otimi di ne tekrema ewura ne hwenem eye nantwi nantwi di okita tumi osa kita power nantwi kura no ni moku no se obi bodam na oye kra nantwi moku no ode atia fomama efom ho abokomu no utimi sanote na wode ayeden wode apata na se woye universe ne bone ayemfa ya no nsere woye universe ne bone ya esese emoja ayeden egu fom woye universe ne bone ya ana woye bibi etie universe na untimi mfa wa no mpachew eno na difo no ntimi nka no empa mu nka mu no kore enkyere yen ema ye hu ye ho ano no woye universe ne bone ya yemfa ya no mpachew se o me pachew fa me bone chemi da bi esese niema gufom ento ye universe ne bone ya yemfa ya no mpachew eno nti na this year ye hye sa direction say ye baba ye uye nipa obefom uye nipa obefom enti nyame ya dom a ya adochefo ne nyame ya dom a ochina anwumre na ye start ye de ochina nwumre ye start ne dindin nyame ya dom na nwumre meba mo platform ne so mu am register no ye nwumre ye beba platform ne so ne abebo mu din nyame ya dom ochina na ye start mo de dindin enipe obi wono mu ade bi a waye bia na ese esire universe no into ye bone ye ntimi mfa wa no nkase ma ye bone nti onyame fa me bone cheme da bi na nipa ye bone kroma ne doba be wuje ye nkwa da bi you need sacrifice eso de niyama gu akwan wo de niyama gu fom e ma niyama ye niyama sa na tie nti no nyame ya dom a eno na ye be ye no Friday and Saturday na yasere wodoman ko abase yi adom nyame se si aye bibi mpo a ya bone bia ya fom a ya fom mframa ya fom nnua ya fom asase ya fom nsu a ohunu ye mobo ofa ye bone nkyeye na de bi e be ye wasase ne so no asase ne ntimi nwie peye na ye ntimi nya den ende ye ho abrabom na me ya dom na dom ye ya Friday and Saturday empire ebetwa to the bia wo ye university bibia e man ne ma nko yiye ma ho wo ya kwankire kura unhu so itimi no university no why ye university bibi tinyame ya dom a eno na de aye babe nti nantwie ya chiro se de ye de ne ye nantwie kita tumi osan kita power so bi kan kura na utimi di nantwie na chacha no etoponko goda e de man obi kawa tinantwie die ye de ne yesunsuma de so obi sori tia wa nantwie mu okunu ye de bonipa dam fokin unya wonyina na unya 6 inches a ukoka obi na wonimo fom a obeyi odefe suso ofanko police station obu a woka na ofanko police station ya ne kobra obe mafia ndabo nantwie de okita tumi and osan susu kita power and authority sa na nyame ayeden aye nantwie jodi azie sa na nyame aye nantwie nti nantwie de ne takrema kora no ye wade a ye de ye nantwie ne takrema ye wade a ye de ye ene na so ye wade a ye de ye ene nantwie se wode ne ye ohia fode a wo pai na ne srade kata ne yefunu no so srade ne kata ne yefunu no so no ene se wodi kan yigu ohia fode ne so eniema wo ho ba yenim hu nim de enti no ama ye bre eti asore de ye ho ntoyen ade enti ye mu yenim hu nim de osofo nka no church member so nka no kore eno mu nyina obi nka no kore nkyere ne nyonko eno mu si asore fie ho de no ho ataw o ntaw so diazi so for nka no kore church member so nka no kore ena azan tu azan nti sa na ye den etie nti da bo nantwie ye wade niema bi a ye de ne ye den
eye the say mua no mo ye mua bi a ye de o mo pamo o how ba yeso a amane ba yeso a ene edi say mua no ene mua a ye gina wo mo so edi gitumi eye okra man say mua no okra man abirechi say mua no wo mo ye mua bi a wodi agoro ena say mua mabobom din okra abirechi agina mua say mua ni itimi se nipa kra obi be ku afiri wiase a oyusu say mua miensa eni preko say mua miensen amaka preko si anadwonso preko jonso se obi koji eduru eba area na ba bia wakoji eduru na ba no ofa etuduo no dia fra preko jonso no akohwie gu onipa na wakoji eduru no edan ya no e se sa de we de test asofo preko jonso na tuduo maame ese niema ye fe ne ba wasaba ese niema eni ye fe destroyer wudi agoro no bi ko fa preko jonso na tuduo maame do nwa ya mo begimi wo TikTok yisin aya me peso bi begimi wo tekle manyina ba pro wanum na nwuye wo di ase wo tekle manyina ebe pro wanum na nwuye preko jonso na tuduo ye di din samonen se saabie no ukohwie gubosom na toro eye 15 seconds ena tuduo abuo preko jonso ahonhom suro preko so bia yewade na de kona ya uni ya na pe fast track say bibi tono na won say yes bibi wo baabi a eye preko jonso na tuduo unim abuo preko wo ye dangerous ena ni tino ya won de to cancer preko tino omo de to cancer otworo udin no de asabo nenu no de ahoma pam abo na no de kwasa mampo ma na adwo maame ubenya brain tumor a just wani ba ye pin se sunsunmani so yes wani ebe ye pin entino samoa no ye wadade a ye de omo ye so yes ye wade a ye de samoa ne ye den eye ewusunsuma dia ye de samoa ne ye den eye nti preko jonso de ye de ye niema etoro ade eseye ade nya de yi eno no entimi nya de yi en ye fani destroyer obi abe kan obi wa kan wasu ntimi nya ne hwe ntimi nya ni foko wabe di watem media so no kro fani ho adi obi di kwalebu akoniaba hold your here kwalebu akoniaba enu obedi abu preko jonso do ohun bia hu na wodwane enti eno soso ye den ewo ho ena bire chire aponchi se awu ye dibo ni badam papa aponchi wo ho no aponchi de onu susu kitatumi eno kraman se obi no wo yere kura da otimi de kraman ebo beri mane dam yes abu kraman ti kraman to so no ono ya abu bi o ye sasaboa kraman enti tumi bia wodi kraman odi nipa nam kraman wo ho no so koji bayi kura na okoji bayi si ye ma wani okoji bayi ya ye ma wani ansa na bayifo ne bibie wani no mu yusu kraman ne ni ase mfre on ne kraman okope kraman ne ni ase mfre na ewo nani no na mo de afra haban bi ye de so wani a wani be soko eti kraman die o ya bua bi o ya sasaboa enu nto ne kraman tifia etere bia ena se woni kraman tifia na wo bi wo hunu because o ya sasaboa otu bonso ne kraman tifia na kraman ne show otu no show
na wabu n'ani na ɔte hɔ na ɔhwɛ na wabu n'ani na ɔyɛ din a ɔkyerɛ wo kra na wo mu ne sɛ oba be fia tiatefoɔ nti ɔkraman ɔyɛ aboa bi a ɔyɛ sasaboa oni ni tifie na oba be wu ɔma ɔsan ɛma agyiramoa na oni ni tifie na be wu na watu agyiramoa ɔno na ɔyɛ ɔkra na so ɔmfa ne kra nsesa ma nipa ɔno ni tifie na oba be wu a agyiramoa de yie be fia ɔno na ɔma ɔkyiri fun agyiramoa yie be fie na ɔno na ayɛ den wadom kɔ sa nti agyiramoa ato so no ɔno ne de no ba krama de ɔyɛ sasaboa nti krama no ne ti ɛna wahu sɛ obi wɔ no mu a na ɔne ne yere te hɔ na obi wɔ no ma ɔhu sɛ obi wɔ a na akɔfa ne yere akyi na akam ɔmo de kra yɛ de kraman na akyi nwi no ɛne abroa katawoto ɛne adeɛ bi kan wɔn de menkyerɛ ha yɛ kwan ho ɛna ɛde yɛ saa adeɛ no sɛ wo no wife wɔ hɔ no na mo yɛ saa adeɛ ne pɛ na akam wife fa wachi ana ukunu fa wachi pɛ na akam nso kraman wɔ fa ne yɛ da akam ɛmo ni di adanse yɛ sɛ me yere no ni onti nkwala ne ba yɛ me ma nti de kraman na akyi nwi no ɛne sa ɛyɛ yɛ haban ɛne yɛ saa adeɛ no ɛno deɛ wo yere fa wachi ana ukunu fa wachi a ɔbɛkye crowd abusu bi wa question bi bisa na me pacho mama ba so na mo nkasae mo wa question bi bisa hello mo temenka e bia no mo temenka hello skinny mo temenka ana skinny wa mada say network e dey asemu abusia mo temenka mo nkyro ma me hu se mo temenka wan na they say no network na nkasa no ano aye din papa yetunka wada afi no wasori ne ti ba bia ye din ye ntimo nka papa di pa mo live be da ni amafu ni live na da Germany fu o mo medamu yesuda network na ya ko on and off sa ni se Starlink nyamoa na mo ka se Starlink die enye sa Danny was over me because no Starlink die yesu na mu wiem kura na yesu nya network na ye feni sen ya na we say ye gina form kura nya network aje ehwiri ba akwanse ne nya network na yesu so si akoje enye this month ye ntua tot ya se kila ntua kila ntua because no Starlink for no kila ntua yes Starlink na fan network because eno yesu na mu wiem kura na e connect yes I skin no make catch them na fe mama mo connect ya mama ya fe no ma killer ntua this month nya de ebe ja ma fa yekotum entabusia ina yadru abo kraman kitetumi oye sasaboa titimire mu no wo man ye bone a oman eye bone a okraman ne yedi yi wo man musuo enti fa no okraman ono ne yedi yi wo man emusuo akokɔ yedi ne kwako so yasie enti no ye wo mo a yedi wo mo yesunsun mu niema nti no nipa bia ni wo kwanzem wo to spiritual life ye den etokone obi wo no ma asem to na e no hwehwe sunsun akira kwan bibi to na afi no ko hwehwe sunsun nipa akira kwan asem nto na so yasie nti no ye wo saa ne ma ne ye den e wo ho no to nipa bia no esese wo ho no ma osore onipa bia wo hono mo esese wo ye den osore wo nche ye wo mo a ye di wo mo ye akwankyere ene niema adane sia e de yesunsuma de because saabua no abisa bia ansene no e fe ne nkwanta bisa ade bia wo de ne nsa be som no adane wo dane ehwese ya de papa saabua no ka mo no
What is a car about than a penny? We tell all the crema or share. Or then sabo for more or share time when car beba time when you papa be trim. And so no be track any more your day, we track any. Inti sana ye day, etie. Intino, adani dear or no so not the buying enono. Short years here. And a boa koto so. Ye near soon sumadia, a boa koto. Obi ono mo so ye den ebia langa de bi je wasase o so ye de hwintimi no enkranfo koto na mo hunwi no koto aboa koto enkranfo koto na hunwi no o pese wo destroy obi a sa aboa no ye de ne yesunsum ade koto aboa koto koto to so no wo sade mu a wontimi nya den enjem nti koto ye de ne yesunsum ade ye wo mo bebere wo hono mo a ye de omo yesunsum djuma ye wo mo bebere wo hono mo a ye de omo ye sunsum de adjuma aya nipa bebere enti sunsum ne yemase ema ye ninye den enna ho omo woni dawa ene yema betimi ayede adane ama sunsum djuma no aje obi a wakwadan mu obi a wonim sunsum because obi beti wo se onipa no wonim dia yesi wonim dia yensaide se onipa ni nim dia obetimi aya kwankyere na mane di problem abeto wankasa nipa ne so to dia zin enti obi nim dia yesren o mane nye sunsum ade nye den emma because onipa no onim de onimode no oyesunsum ade ma wa e di problem be ye den ebe brew because na de na o ya ma on onim ena onimu a e di problem be ye den ebe brew enti se onipo bi yesunsum ade ma na so odifo bi ya kwankyere bi ama wa e se so odifo na kwankyere na wo ya ma won hwe ansa no bi be ya kwankyere ma won e se so ye bisa e wo kra ne ho obi e wo spiritual portal no e hwe uye nipa bang uye nsuo uye asase uye mframa uye ja planet be na wo fole uzo dia san eyesen wonipa no anye se nhwehwemu ni nyina no yade ma wa ebetimi ahaw betimi ase wa brabo because obi yade ma wa so bisa ye wo ye spiritual portal eso bi o portal no be de mechanic chat onipa bia na eso pesunsu nipa no read o chat ma e de ekra ne da wanim e bia no wo ba be wu osusu pe nshira to tiase wo so pe ka atadem osusu pe sika e bia nche bia wo be wu enti nyame nim se nche bia wo be wu no on fa se de ne ma to nipa bia you need the spiritual person to read your chat for you. Esu pesunsu nipa e obetimi read o chat ayede amam na mo hunu baabi a wo kɔ ani baabi a wo ba sana sunsum niema yeden etie onipa bia no you need a spiritual person to read your chat for you said ye niema be yeden ebedane na brabo na ye bono ye mo ne kwasa ti so bi yesunsum ade amawa eze so nipa no wakoda mu aboa no kwa ode ya kwankyera ma no ye bisa e ma aboa no se wa ye bone aboa no ni wo kwan so twitwa nam ne no awe ye wa kwankyera bi wo no ma wo ye bone ya yekogya aboa no wo nwuram me pacho kan ho ma me ye wa kwankyera bi wo no ma wo ye bone ya yekogya aboa no wo nwuram abushye mpacho bi wo kwahye me bisa mo ama baso mpacho mo kwahye me bisa mo misa ne na yese my yedin MTN abusia moti yenka na nsend de minim the reason why your network no yes enim abusia moti yenka monti yenka dia ye pon se monti yenka na yenye de yempon because yenti mmeka se nwu amonti so ti ase ai monti yenka dia ene ye pon na nyame yadoma agina ano odin abusuya network ni sa de aye no akoye se buachi bidin Facebook for me pa chomote yenka mo nchiro ma yehu se mote yenka
sɛ monte yɛnka na yɛmpɔn na nyame yɛ adom a ɔkyena network ne ba yɛatoa so na sɛsɛ ne deɛ yɛwom ɛwɔ yɛ man Ghana mu no so yɛaseɛ ɛnyɛ MTN fo ɛnyi yɛ sika mfiri account mu a network so nyɛ dwuma na ɔman na ɛwɔ mu no yɛwɔ mu sɛn biribi yɛ ɔkora bɛda afiri obi se ɔmɛfa nkɔ hospital ano ɔden so yɛaseɛ mobile money ɛda wo phone sɛ yɛyi network ɛnya network biribi yɛ ɔkora bɛda afiri obi ɛsɛ ɔmmra mɛyɛ ɔmmoa na biribi yɛ menim deɛ bɔne ko a Ghana yɛayɛ ɔhaw na mane Ghana nkwana da wo beto pipe de go meter so sa da na yɛbɛma light off menim bɔne ko a yɛman na yɛman ne yɛbobɔ street light ya ewu a yɛntimi nsan mobiem 2 years ne gusu wɔ hɔ gye Ghana to yɛse SMT network asai kra wo fro bi kra na wunya no ɛbɛyɛ den Ghana de wutim na nyame adom na December to a kɔba fɔre yɛ manyame na wa amoda mo a ana wa nwu a na kɔba fɔre yɛ manyame ɛsɔ doma ko ba sɛ yɛ do nyame ahu mmɔbɔ na wa ma ne matimi atoto yie mama abusia ba sɛ yɛ do nyame nka obi bia ho na toto bibia na mo nsiye sɛ the network no ɛyɛ die yɛ de mo nsiye ya nyame yɛ adom na adom yɛ wɔkyena ɛbɛsa no ma ba wɔkyena so awia mo ntie mu wɔ Kesben FM nyame yadom ɔwia 3 to 4 munhyia mo Kesben FM ai ye baba bidi nkomo ai ye bidi sunsum sam ho nkomo mo amu ne mo papa warrior prophet ai tutuja tugu media bayifu ogya ne tututugu uchiri nyame so mechiri odom nyame so me do odom agwa ne basa yado nyame enka obibia nyame yadom a ɔkyena nopa ye besen hia sɛ the network na ɛyɛ ne de si nyame yadom anopa ishia basa yi adom nyame enka mu nyina mo ho na bofopani entutuma na mo ensiye odoma ko nhyira bibia